Odusseus. Nhumetosuenum. Anopahima hangbe wiasima enyame nipa no. Enyame no bo gwatena ase. Na Zeus a o ma pra na abo. Na ne tumi so sen wonyina de no tena wo mfimfini. Na tina bo won esane bebre a atu Odusseus no ho amane. Efise obarima a oti onyame ba no fi no ye ne dofo pa. Eja Zeus ne mo anyame kronkron a moti ase daa no. Hwe minye ni se esese ohimpon biara a oti ahenwa so iye ehumogbo ade ana ayemiye di biara. Debi ensese ofo kwantre ne so bone brada. Nemom esese biara mani trim ye den no ye mumoye di pi da nyina. Nipa Odusseus kronkron no di won so ye won fefe se eja bi ye ne ma no mu biara nkai no ne. Hwe odi arehu pi wo supaw bi so wo Calypso fi. Onyame ba ya akire na atena ne nchen a wontumi mfi ho kɔ ne memu. Oni ahyen a wode atabon hare. Na oni nipa a wobɛka ne ho afa potetre no so akogya no fie. Bia wenso nipa bi retete wo ne babarima se onsan mra fie na wakum no wokwan so. Ne ba no tukwan kɔ man fefe Piles ne Lakedemon mo rekobisa na eja ase. Eyi na Zeus a oma omununkum si no bua ne se me ba na asem na afi wa ne. So enye wankasa na wo hihye se emra sa na. Sani aso Odusseus sang ba fie a obetwe won aso. Hwemom na Telemachus nsan ko fie jojo a esani biara rento no. Efise ni nyina wo nsem. Na ma won a worepe Odusseus re no mfa won hyen nsan ko ya wo fi. Okasa wie no, ose ni babarima dofo Hermes se, Hermes, wona nsem nyina mu wo ye yensomafo pa. Kono kotu saa onyame ba a ni nyiku ha no fo sani a obema Odusseus a ne kuma ye den no asanga kofie a onipa ana onyame biara renka no ho wo na akwantu mu. Nyesese oye ni se otena mrete so opo ani hu ayayade pi kosi se da etoso aduonu no obedu asase Pascaria so. Eho na fie kiafo a woni onyame se no te na saa nipa no bedi no ni se onyame bi. Wode no betina hyen mu aba ne manwu na wobecha no sika ne kobre ne ntade pia se bai se okunachi no ofri Troya sanko ne manwu a esane biara nto no a anka niema a wode besan akofie no rento ne a wode bema no no da. Saa kwan so na wahihye ato ho se onfa na wabehuni namfo woni fi ne manwu bio. Okasa wie no osomafo a okum Argos no tie na asem na oye ntem hye ni sika mpaboa fefa a enye de dawda no na taide ni tufa po ne asase so ntem se ehum no. Ofa ne poma a onam so di dweri won a ope na odi nyan won a wada nso. Efe otufa pewi akoto oponu mu na obo hwi fa apo asoche no so sani a esukonkon hodemfo a okire mpata wo abotan akese a ewo potetre no ase no yepe. Sara so na Hermes tufa asoche no so na bria odu supawa a ewo achirichiri no so no ofi putuntum no mu ba asase tawo so tutu so ara kosi se odu obotan tokru kese a eyo nyame ba ni nyiku ha no atnan. Okoto no ofie a waso oja kese bi wo muka bi mu na odum nyan kyereng a erehyew yikwa wo supaw no so nyina. Onyame ba no so te dan wotu jom dede na okohaba ha wo asedua nim de sika kokoro wanwe ntama. Kwai brentu watwa obotan tokru no ho ahia na nya ne eduma yemu mato no ma a won taban wo ware idemu. Benim petu ne nkroma ne poso kwa de bia poso na wodi won dwuma. Gobe a na aba ye ntiatia afro atwa tokru no ho ahia na aso yiye nso na nsu aniwa anan bi wo asase no mu a nsu pafi mu ba. Ebe mehu yiye na sare fefe atwa ho ahia a nhwiren ahoro afifi wo so. Bria onyame no du ho na ohu saa niema yi no ne ho dwiw no na ogina ho hwe anwade no ara yije kosi se ne boto ne yem na enu achi no okọ tokru no mu. Onyame ba fefe Calypso ni bo no so no ohun ni a oye efise nyame a wontin menumpo nim won ho.
Wɔahu Odusseus kukudurufo no wɔ tokuro no mu, efisɛ na ɔte po no ano wɔ akyirikyiri resu sɛnea ɔyɛ daa no. Ɔde ne su ne nteɛteɛm di ne koma pii, na bere a ɔresu no nyinaa na ɔrehwɛ po tɛtrɛɛ no so. Onyame baa fɛfɛ Calypso maa Hermes agua hanahana bi tenaa so, na obisaa no sɛ, Hermes a wohyɛ sika mpaboa, mema wakɔ aba. Kyerɛ me nea nti a waba ha, efisɛ wontaa mmɛsra me koraa. Ka asɛm a ɛwɔ wo tirim, efisɛ me kra pɛ sɛ sɛnea wobɛka no yɛ ade a wahyɛ ato hɔ sɛ ɛmmra saa mpa a mɛyɛ. Nanso, di m'akyi na memfa aduan nyɛ wo hɔ kan ansa na wakasa. Onyame baa no kaa saa pɛ, na ɔde ɔpon besii hɔ de ambrosia a ɛyɛ nyame aduan sii so, de nsa kɔkɔɔ a wɔfrɛ no nectar guu kuruwa mu maa no. Onyame a okum Argus no didii nom nsa ara yiye, na bere a ɔreɛ didi na ne ho san no, obuaa onyame baa no sɛ, wo nyame baa na worebisa me onyame asɛm ko a mede nam kwan so aba ha yi. Wie, me nso mɛka nokware pefee akyerɛ wo sɛnea wohwehwɛ no. Zeus na ɔhyɛɛ me sɛ memmra ha, na ɛnyɛ m'ankasa pɛ a mepɛ nti na mebae. Hena na ɔpɛ sɛ otu kwan twa saa po tɛtrɛɛ yi? Efisɛ nkurow a nnipa te mu na wokum nguankuw pii yiyi mpae ma anyame no bi mmɛn ha. Nanso anyame a aka no mu biara ntumi mmu Zeus a okura Aegis no animtiaa. Na sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ ade bi a, obiara ntumi nsesa n'adwene mma onnyae. Ose ɔbarima bi wɔ wo nkyɛn wɔ ha, na ne kra bere sen wɔn a wodii ako mfe akron twaa Primus kurow no ho na mfidu akyi no, wɔsɛe no na wɔsan kɔɔ wɔn man mu no nyinaa de. Saa nnipa yi resan akɔ fie no, wɔfom Athena na ɔmaa ehummɔne ne asorɔkye akɛse bɔe wɔ po so haw wɔn. Na ne nkurɔfo no nyinaa wuwui, na nankasa de, ehum ne asorɔkye no bɔɔ no de no baa ha. Zeus se, gya no kwan no mfi ha ntɛm, efisɛ wahyɛ ato hɔ sɛ ɔrenwu wɔ baabi akyirikyiri a ne namfo nni, na mmom, ɔbɛsan akɔ ne fi wɔ ne man mu akɔhu n'adɔfo. Ɔkasa wie no, onyame baa fɛfɛ Calypso ho popoe, na obuaa no kaa kasa a etu kɔwim sɛ no ma se, mo anyame de, moyɛ tirimɔden ne ahoɔyaw sɛ biribi, efisɛ mompɛ sɛ onyame baa biara ne onipa de sani barima a ɔpɛ no bɛdada. Na hwɛ, saa ara na bere a Eos ne Orion fii ase twee mpena no, mo anyame a mudida wɔ mo asetena mu no bu fuwii kosii sɛ ɔbaabun Artemis a ɔwɔ asikagua no de n'agyan hatahata no kum no. Saa ara nso na bere a Demeter a ne nwi Kuhaa dii ɔhonamdɛw akyi ne Yasin kɔdae wɔ afuw a wapam so no, Zeus tee ntɛm na ɔde n'anyinam a ɛyɛ hyew no bɔɔ no kum no. Saa ara nso na nnɛ, mo anyame mpɛ sɛ onipa de sani barima ne me bɛtena. Megyee saa onipa yi nkwa bere a mehuu no sɛ ne nkutoo te mmerɛ te so wɔ po ani, efisɛ na Zeus de n'anyinam hyehyew no asi ne hyɛn a etu mmirika sɛ biribi no mu apae mu abien wɔ po tuntum no so. Na ɛhɔ na ne nkurɔfo no nyinaa wuwui, na nankasa de, ahum ne asorɔkye no bɔɔ no de no baa ha. Na mede ɔdɔ hwɛɛ ne so yie kae se, anka mɛma wadan sɛ onyame a owu remma ne so da, na ɔremmɔ akora ne nkwa nna nyinaa. Nanso, esiane sɛ nyame a aka no mu biara ntumi mmu Zeus a okura Aegis animtiaa, na sɛ ɔpɛ ade bi a obiara ntumi nsesa n'adwene mma onnyae nti, ma akoa yi mfi ha mfa po a obi ntumi nnua ade wɔ so no so, efisɛ saa na Zeus ahyɛ sɛ ɛsɛ sɛ ɔyɛ. Nanso merentumi nnya no kwan, efisɛ minni ahyɛn a wɔde atabɔn hare anaasɛ nipa a wɔde no bɛfa po tɛtrɛɛ no so akogya no fie. Mmom, mɛtɔ me bo ase aka akyerɛ no, na meremfa biribiara nhintaw no, sɛnea ɛbɛyɛ na ɔbɛkɔ akɔdu ne man mu dwoodwoo. Eyi na onyame a okum Argus no buaa no se, ma wɔmfi ha ntɛm na nhyɛ Zeus abufuw, anyɛ saa a, da bi, ɔde n'anibere bɛwie wo so. Ɔhoɔdenfo a okum Argus no kasa wie pɛ na ofii hɔ. Na bere a onyame baa no tee nkra a efi Zeus nkyɛn no, ɔkɔɔ ɔkokodurufo Odysseus nkyɛn. Ɔkɔtoo no sɛ ɔte fam wɔ mpoano hɔ a nusu da so wɔ n'anim na odi ne koma, efisɛ n'ani agyina ne man mu
Na biribiara onyame baa no yɛ ma no no nsɔ n'ani. Nanso edu anadwo a, amemnemfi na ɔde kɔda ne nkyɛn na ɔbea no de anigye na ɔde gye no so. Hangbade a ɔkɔtena abotan ne nnua so de osu ne nteateam tew ne koma, na bere a ɔresu no nyinaa na ɔhwɛ potɛkyerɛ no so. Na onyame baa fɛfɛ no kogyinaa ne nkyɛn kae se, "Ɔkorabrifo, mesrɛ wo, gyae awerɛhowdi wɔ supɔw yi so, na bɔ wo nkwa ho ban, efisɛ afei de, megya wo kwan ama woakɔ. Sɔre twa nnua tenten na fa dade sinsen yɛ no mmerɛte tɛtrɛɛ, na fa nwene bonto na ɛmfa wo ntu fa po tuntum no so. Na mede aduan ne nsu ne bobesa kɔkɔɔ pii megu mu ama wo, sɛnea ɔkɔm renne wo, na mɛma wo ntade na mama mframa pa abɔ adi w'akyi, sɛnea wobɛkɔ akɔdu wo man mu dwoodwoo. Sɛ wo mu ampa sɛ ɛno ne anyame a wɔte soro no apɛde a, ɛbɛba saa, efisɛ wɔn adwene ne wɔn tumi boro me de so koraa." Ɔkasa wie no, Odusseus a ɛsane pii ato no no ho popoe, na obuaa no kaa kasa a etu kɔwim sɛ nnomaa se, "Onyame baa, ɛyɛ me sɛ wodwen biribi foforo ho wɔ wo tirim, na menyɛ nni sɛ wopɛ sɛ wugya me kwan, efisɛ anka worenkyerɛ me se memfa mmerɛte nto potɛkyerɛeɛ ani mfa ntwa nsu no. Ɛyɛ ade a ɛyɛ hu na ɛyɛ den nso, na hyɛn a ɛho yɛ hare mpo brɛ ansa na sɛ Zeus ma mframa pa bɔ wɔ po no so a, wotumi twa saa kwan no dwoodwoo. Me de, merentena mmerɛte so wɔ po ani da kosi sɛ wobɛka ntankɛse akyerɛ me sɛ woremma ɛsane anaa abew foforo mma me so." Ɔkasa wie no, onyame baa fɛfɛ Calypso serewee, na osoo ne nsam kasa buaa no se, "Woyɛ akoa bɔne a w'ani atew yiye, saa asɛm a woadwene ho aka yi nti. Mɛka ntam afrɛ asase ne soro tɛtrɛɛ a ɛwɔ yɛn atifi yi, ne asubɔnten Styx a ɛnam asase ase, eyi ne anyame kronkron no ntankɛse a wɔnto da, sɛ meremma ɛsane bɔne foforo biara amma wo so bio. Nea madwen ho sɛ mɛyɛ ama wo no yɛ ade a, sɛ ɛba sɛ ho hia a, mɛyɛ ama m'ankasa. Hwɛ, me nso meyɛ ɔnokwafo, me tirim nyɛ den sɛ daade, na mmom meyɛ mmɔbɔ sɛ wopɛ." Onyame baa no kasa wie no, otutuu so ntɛm dii n'anim, na ɔno nso dii n'akyi kosii sɛ wɔn baanu nyinaa koduu ɔbotan tokuro no mu. Odusseus tenaa agua a Hermes sɔre fii so no so, na onyame baa no de nnuan ahorow a adesema di besii n'anim sɛ onni no nom. Na nankasa tenaa Odusseus anim maa mmaawa de ambrosia ne nectar besii ne nkyɛn, na afei wɔtoo wɔn nsa dii aduan pa a esi wɔn anim no. Na wodidi wie nom nsa no, onyame baa fɛfɛ Calypso fii ase kasae se, "Yetis ba a woyɛ Zeus busuani, onitifo Odysseus, so ampa wopɛ sɛ wosan kɔ fie wɔ wo man mu saa bere yi mu ana? Mihyira wo kosɛkosɛ, nanso sɛ wonim ɛsane horow a wahyɛ ato hɔ sɛ ɛmmra wo so ansa na woadu wo man mu a, anka wobɛpɛ sɛ wobɛtena ha wɔ me nkyɛn ahwɛ saa ofi yi so, efisɛ ha de worenhu owu. Ɛwɔ mu sɛ w'ani gyina wo yere, na daa wo kra pɛ sɛ ohu wo, nanso mehyehyɛ me ho sɛ me ne no yɛ pɛ wɔ ahoɔfɛ mu. Hwɛ, ɛnyɛ ade pa sɛ onipa de sani de n'ahoɔfɛ bɛto anyame de ho ne wɔn asi kan." Onitifo Odysseus buaa no se, "Onyame baa, mesrɛ wo, ma wo bo mfuw mmere yi ho. Mankasa nim sɛ ɛba nipadua ho ahoɔfɛ de a, onyansafo Penelope ntoo koraa, efisɛ ɔyɛ ɔdesani na wode woyɛ onyame a wunnim onyin anaa owu nso. Nanso eyi nyinaa akyi no, daa adekyen me kra se me sɛ mensan nkɔ me fi bio. Enti sɛ ɛba sɛ onyame bi sɛe me bonto wɔ po so bio mpo a, medi me tirim akyekye me werɛ a ɛdi awerɛhow pii no. Hwɛ, maafa esiane ne amane pii mu wɔ po ani ne akono, enti sɛ eyi bɛka ho a, ɛnyɛ hwee." Owie no, owia tɔe maa sum duruu, na wɔkɔɔ ɔbotan tokuro no mu kɔda gyee wɔn ani. Anɔpahema a hann baa wiase no, Odysseus sɔree ntɛm hyɛɛ ne batakari, na onyame baa no nso hyɛɛ n'atade hanahana bi de sika abɔso fɛfɛ bi bɔɔ n'asen bɔɔ ne ti so dukuu. Na afei,
Osusu mu sɛnea ɔbɛyɛ agya Odusseus ɔkɔbrifo no kwan ama wakɔ. Ɔmaa no dade abonnua kɛse a ɛwɔ ti abien na wasew ano yiye na ɛkɔ ne nsam pɛpɛɛpɛ. Wɔde onyankyerɛn na ɛsɛn abonnua dua no, na ɔmaa no nkrantɛ nanam bi nso na odii n'anim kɔɔ supɔw no anafo wɔ baabi a nnua tenten sisi. Nnua te sɛ ɔfram ne onyaa ne odum a atifi kɔka soro sisi hɔ, na ɛho awo sɛnea sɛ wode to nsu ani a ɛremmem da. Bere a Onyame baa fɛfɛ Calypso kyerɛɛ no faako a nnua no sisi no, ogyaw no hɔ kɔɔ fie. Odysseus twitwaa nnua no dii dwuma ara yiye. Otwaa nnua aduonu de abonnua no sinsen ho yiye. Ɛno akyi no, otwiw so ma ɛyɛɛ torotoro, na osusuw hui sɛ ɛnkyiae wɔ baabiara koraa. Onyame baa fɛfɛ Calypso brɛɛ no nnade a wɔde bɔre nnua mu, na ɔde tutuu ntokuru de nnua no hyehyɛɛ mu kekaa ne nyinaa sisii anim pɛpɛɛpɛ. Sɛnea hyɛn dwumfo bi a onim n'adwuma yiye sɛn mpuran tɛtrɛɛ a wɔde bɛto aguadi hyɛn kɛse bi ase no, saa ara na Odysseus sɛn mmerɛte tɛtrɛɛ a ɔde bɛyɛ ne bonto no n'ani. Na ɔnwenee no sɛ bonto pɛ yɛɛ nea wɔde bɛdan hyɛn no ama afa ne kwan so tee wɔ mu. Ɔde mpopa gyee ho ban fii ti kɔɔ ti sɛnea ɛbɛtumi agyina asorɔkye n'ano, na ɔde gya pii guu mu. Ɛno akyi, Onyame baa fɛfɛ Calypso brɛɛ no ntama sɛ ɔmfa nyɛ hyɛn no ntama, na ɔyɛɛ biribiara pɛpɛɛpɛ. Owie no, ɔkyekyeree ntampehama a ɛkura hyɛn ntama no mu no denneennen, na ɔde dua piaa bonto no akyi kosii po no so. Da a ɛtɔ so 4 akyi no, owiee biribiara. Na da a ɛtɔ so 5 no, Onyame baa Calypso guaree no hyɛɛ no atade a emu yɛ hwam, na ogyaa no kwan fii supɔw no so. Ɔde nhina 2 sisii bonto no mu maa no, na ɔde bobesa tuntum guu nhina no mu ketewa no mu de nsu hyɛɛ kɛse no mu ma tɔ. Na ɔde nnuan ne akɔnnɔde pii hyɛɛ kotoku mu sii bonto no mu. Afei ɔmaa mframa pa a anodwo bɔ dii bonto n'akyi. Eyi na onyamfo Odysseus de anigye trɛw ne hyɛn ntama no mu tenaa n'afa, na ɔde nyansa kyerɛɛ bonto no kwan a na amfa no mpaase da. Bere nyinaa na ɔhwɛ nsoromma Pleiades ne Bootes a ɛkyɛ ansa na ɛtɔ, ne Actors a ne din baako ne te ase nam na ɛtwa ne ho wɔ faako daa no. Saa nsoromma yi hwɛ Orion anim daa, na nkɔtɔ po mu da sɛ nsoromma a aka no. Na Onyame baa fɛfɛ Calypso hyɛɛ no sɛ ɔnhwɛ saa nsoromma no bere nyinaa, na ɔmɛni ne benkum so daa wɔ po no so. Otwaa po no nna 17, na da ɛtɔ so 18 no, ohui sɛ wɔabɛn mmepɔw atenten a esisi Fiekiafo asase so, na ayi sunsuma wɔ po no mu sɛ ɔkyɛm no. Na bere a Onyame a ɔma asase wosow no fi Ethiopia reba no, oduu Solomonfo mmepɔw no nkyɛn pɛ na n'ani bɔɔ Odysseus so sɛ ɔretwa po no wɔ akyirikyiri. Eyi maa ne bo fuw yiye, na ɔwosow ne ti kae se, "Mewu afia. So Onyame yi hui sɛ matu kwan kɔ Ethiopiafo man mu nti na wasesa wɔn adwene wɔ Odysseus ho ana? Hwɛ, ɔrebɛn Fiekiafo asase so, na wahyɛ ato hɔ nso sɛ ne haw ne ɔbrɛ nyinaa to betwa wɔ hɔ. Nanso megye di sɛ mprempren mpo metumi ayɛ no ade ama wahu amane bio." Owie pɛ, na ɔma omununkum sii, na ɔde ne poma a ɛwɔ ti 3 no bɔɔ po no mu ma ɛhuruii kutukutu. Afei, ɔmaa ahum a ɛkɔ otwi kɔɔ brɛman tui maa kusukuukuu kataa asase ne po so nyinaa, na sum durui wɔ mmaa nyinaa. Ahum a efi anafo fam ne atifi fam ne atɔe ne apuei nyinaa bɔ behyiae wɔ hɔ, na asorɔkye tetetu bɔe wɔ po no so. Eyi maa Odysseus abasa mu bɔɔe, na ne kra guanee, na osɔw ne yam se, "Ao, ɔkrabrifo, dɛn ne esiane a atwa to a ɛreba me so? Misuro sɛ anya a, ne Onyame baa no kae no nyinaa bɛba mu pɛpɛɛpɛ. Ose, mehu amane yiye wɔ po so ansa na menadumi man mu. Na hwɛ, ne nyinaa reba mu ampa, efisɛ Zeus ama kusukuukuu akata soro ama po no huru kutukutu, na ahum a ɛkɔ otwi kɔɔ brɛman nyinaa retu wɔ so. Nnɛ de, mene owu ntam kwan nware koraa."
Dana afo a wɔkɔboa Atreus makotɔe hyɛɛ wɔn anuonyam no de wɔn de sii wɔn yiye efisɛ wɔnya nhyira pii. Ao, minyae a anka miwui da a Troyafo dɔm pii totoo asekan bobɔɔ me bere a yɛpere Peleus nana no amu no ho. Sɛ miwui saa bere no a anka wobesie me fɛfɛ na Akeafo nso bɛbɔ me dimpa ahyɛ me anuonyam. Nanso hwɛ, nnɛ de owu a ɛreba me so yɛ mmɔbɔ sɛ bere a ɔreka saa nsɛm yi pɛ na asorɔkye kɛse bi bɔɔ hwii bɛbɔɔ bonto no mɛwosoe denneennen. Odusseus fii bonto no mu tɔɔ po no mu na daade a ɔde dan hyɛn no fii ne nsa tɔɔ po no mu. Na ehum a mframa a ɛkɔɔtwi kɔɔ brɛman ma etui wɔ po no so no mu puu hyɛ nnua no mu abien. Na hyɛn ntama ne ntampehama no nyinaa tɔɔ po no mu. Na esiane asorɔkye no ano den nti, nsu no kataa no so kyɛe ara yiye a wantumi amfi ase ama ani. Afei nso, na n'atade a Calypso de maa no no mma onya ne ho akɛyie. Akyiri no, ɔsan baa nsu n'ani bio bɛfee nkyene nsu pii a ɔmenee no nyinaa gui. Ne haw ne brɛ no nyinaa akyi no, ne werɛ mfi ne bonto no, na mmom, oguare dii akyi wɔ asorɔkye no mu kosii sɛ ne nsa sɔɔ mu, na ohuruw tenaa so bɔɔ ne ho ban fii owu ho. Ehum no tutuu bonto no kɔɔ ha baa ha wɔ po no so. Sɛnea otwa bere mu ehum a efi atifi fam puu bronono a ɛbobɔ ho akuaku begu asase tamaa so no. Saa nso na ehum no tutuu bonto no kɔɔ ha baa ha wɔ po no so. Ɛtɔ da bi a, ehum a efi anafo fam no bɛtoo no ma nea efi atifi fam no. Na ɛtɔ da bi nso a, nea efi apue no bɛtoo no ma nea efi atɔe no sɛ ɔmfa no nkɔ nea ɔpɛ. Saa bere no mu na Lukotia, Cadmus babea Aino a nanantu yɛ fɛ a kan ɔyɛ onipa desani na nnɛ de wadan onyame baa wɔ po mu na wɔsom no no huu no na ne werɛ how ma Odysseus efisɛ wabrɛ n'akwantu no mu dodo. Enti otu fii po no mu sɛ po so anomaa bi bɛtena bonto a wanwene no yiye no so kasa kyerɛ no se, "Ao, ɔkrabrifo, dɛn nti na Poseidon a ɔma asase wosow boafu sɛɛ na bere nyinaa ɔde esiane ne abew bebree ba wo so yi. Nanso menye nni sɛ eyi nyinaa akyi no obekum wo da. Enti yɛ ade a mɛkyerɛ wo yi efisɛ woyɛ onyansafo. Yi w'atade no na ma po ne ehum no mfa wo bonto no nkɔ. Na fa wo nsa guare po no kosi sɛ wobedu fie Kiafo asase so. Na ɛhɔ na wahyɛ sɛ wo haw to betwa. Gye saa dukuu a ɛntetew da yi na fa bɔ wo mu na nsuro sɛ sane anaa owu bɛba wo so da. Sɛ wudu asase taw so pɛ, tow to po no mu na san w'akyi kɔ." Onyame baa no kasa wie no, ɔde dukuu no maa no, na ɔdɔɔ asukɔ tɔɔ po asorɔkye no mu sɛ asukɔnkɔn maa asorɔkye tuntum no kataa no so. Eyi na onyamfo Odusseus de ahometew kasa kyerɛ ne ho se, "Ao, meyɛ mmɔbɔ. So enye afiri na anyame no mu baako resum ayi me nti na ose mimfi me bonto no mu nsi ana. Minni n'asɛm so ansa, efisɛ mahu mpoano sɛ bɛnha, na ɛhɔ na ɔkae sɛ mefi amane mu. Enti, eyi ne nea mɛyɛ, efisɛ no na m'adwene kyerɛ me sɛ eye. Bere dodow ara a bonto no mmerɛte tumi gyina asorɔkye ne ehum no ano yi de, mɛtena mu ahu amane biara a ɛbɛba. Sɛ asorɔkye no bubu bonto no pasapasa deɛ a, ɛno de, meguare, na mprempren de, nea madwen sɛ mɛyɛ no na eye." Bere a odwen saa nsɛm yi wɔ n'akyi mpɛ, na Poseidon a ɔma asase wosow no maa asorɔkye tetetu bi a ɛkɔ soro te sɛ bepɔw bɛbɔɔ no. Na sɛnea ehum dennen bi huu buro hono a awo pɛsɛɛ pete mmeammea pii no, saa ara nso na asorɔkye no totoo bonto no mmerɛte petee po no so nen. Afei, Odysseus tenaa mmerɛte biako so sɛnea obi tena ɔpɔnkɔ so, na oyii atade a onyame baa Calypso de maa no no, na ɔde dukuu no bɔɔ ne mu ntɛm daa n'afuw so wɔ po no so, trɛw ne nsa mu yɛɛ sɛ ɔpɛ abore nsu no. Na ɔberempɔn a ɔma asase wosow no huu no no, ɔwosow ne ti ka kyerɛɛ ne ho se, "Saa kwan no so na fa bore po no na hu amane pii kosi sɛ wobɛkɔ akɔdu nipa a wɔyɛ Zeus mma mfinimfini. Na migye di sɛ eyi nyinaa akyi no
Wobehu sɛ wafa esiane ne abew mu ampa. Wowie pɛ na ɔde n'aba aka n'apɔnkɔ a wɔn kɔn ho nwi kuhaa no, na wɔde no kɔɔ n'abankɛse mu wɔ Egypt. Eyi na Zeus babea Athena susuwii nea ɛsɛ sɛ ɔyɛ bio ho. Ɔmaa ahum a ɛkɔɔtwi kɔɔ brɛman a ɛto wɔ po no so no nyinaa no brɛ ase. Na ɔmaa mframa dennen a ɛbɔ fi atifi fam no bɔe. Na ɔmaa asɔkye no brɛ ase wɔ n'anim. Sɛnea ɛbɛyɛ na Zeus busuani Odusseus bɛkɔ akɔdu fiekiafo a wɔn ani gye atabɔn ho no mfimfini, na wafi ɛsane ne owubon mu. Otwaa po a asɔkye bɔ wɔ so no n'ani, anɔpa ne awia ne anadwo nyinaa, na saa bere no, na ne kra suro sɛ ɔrebewu. Bɛɛ ɛtɔ so abiɛsa ahemadakye no, mframa na no brɛ ase, na po no so tɛm dinn. Na ɔsɔre fii asɔkye kɛse bi mu hwɛɛ n'anim ntɛm hui sɛ wɔabɛn asase ampa. Sɛnea sɛ Onyame adaro ma, agya bi a wayare akyɛ adi yaw pii wɔ bonsam bi nsam nya ahoɔden a ne mma ani gye mu so no, saa ara nso na bere a Odysseus huu asase ne nwura no, n'ani gyee yie nen. Ɔboree po no ntɛm pɛe sɛ ɔde ne nan si asase taw so. Na bere a aka ketewa no wadu mpoano hɔ no, ɔtee sɛ po no bobɔ mpiti pata wɔ abotan akɛse no so. Efi sɛ na asɔkye tetetu bi asɔre akɔbɔ mpoano nnua no so, ama ɛhɔ nyinaa fi ahuru fitaa. Ɛhɔ de, na baabiara nni a ahyɛn tumi gyina, na baabi nso nni hɔ a nnipa betumi agyina ahome. Na mmom, botan atenten a ɛte sɛ mmepɔw na ahyɛ hɔ ma tɔ. Eyi maa Odysseus abasam bɔɔe, na ne kra guanee, na ɔde awerɛhow ka kyerɛɛ ne kra a wahu amane pii no se, "Ao, afei a Zeus ama ho kwan sɛ minu asase taw so bere a m'ani nna so koraa no, na mabɔ mmɔden atwa po tɛtrɛɛ awie koraa mmom no, na menya baabi wɔ mpoano ha a metumi afa asi asase so. Abotan akɛse ahyɛ ha nyinaa ma, na po no asɔkye bɔ dwira no. Bio nso, ɔbotan tenten bi si po no fa bi a emu dɔ yiye, na sɛ obiara bɔ ne ho musu de ne nan abien si hɔ a, ebesi no bɔne. Mesuro sɛ misi fam a, asɔkye kɛse bi bɛtow me de me abɔ botan hwirehwire bi so, ama me mmɔden a mabɔ no nyinaa ayɛ ɔkwa. Nanso sɛ miguare po no kɔ akyiri bio, sɛ ebi a mehu asase no fa bi a ɛkɔ po no mu, na ɛyɛ hyɛn gyinabea pa a, mesuro sɛ anya a, na ahum bi asan abɛtwe me de me akɔ po a mpataa hyɛ mu ma, na ɛbɔ asɔkye tetetu no so bio. Anaasɛ Onyame bi bɛma po mu sasabonsam kɛse bi afi nsu no mu ataa me. Saa mmoa yi pii wɔ amfikyiri a ɛte po no mu. Minim sɛnea ɔberempɔn a ɔma asase wosow no bo afuw me afa." Bere a ɔredwen saa nsɛm yi ho wɔ ne tirim no, asorɔkye kɛse bi hwim no kɔɔ mpoano a aboa yɛ hɔ ma no. Na sɛ Onyame ba Athena ankyerɛ no nyansakwan bi a, anka ne nam bɛtetew pasapasa, na ne nnompe mu abubu pempem. Ɔyeree ne ho de ne nsa abien soo ɔbotan bi mu, na odii ne tirim soo mu ara kosii sɛ asɔkye tetetu no twaa ne ho. Ofii saa esiane no mu pɛ, na po no san bɔɔ mpata biribi too no de no kɔtoo akyirikyiri bio. Sɛnea woyi mmɔnkɔ fi po mu a mmosea pii fi wɔn anan mu gu fam no, saa ara na bere a ne nsa akɛse no bɔɔ ɔbotan no, ne nam tetew guu fam no, na asɔkye kɛse kataa no so. Sɛ Athena ankyerɛ no nyansakwan a ɔmfa so a, anka ɛhɔ ara na Odysseus ɔprabrifo no bɛka nkyene agu. Ɔsɔre fii asorɔkye a ehuru kutukutu ba asase taw no so no kwan mu, na ɔboree nsu no ara yiye de n'ani kyerɛɛ faako a asase wɔ, sɛ ebi a obehu asase no fa bi a ɛkɔ po no mu, na ɛyɛ hyɛn gyinabea pa ana. Oguaree ara kosii sɛ oduu asubɔnten fɛfɛ bi ano. Ɛyɛ baabi a ɔpɛe sɛ, efi sɛ na abotan biara nni hɔ, na mframa mmɔ denneennen wɔ hɔ. Na bere a ohuu nsu no sɛ ɛresen no, ɔkante frɛɛ no wɔ ne koma mu se, "Ɔberempɔn, mesrɛ wo, tie me. Ɛwom sɛ minim nea woyɛ de, nanso mede nkotodwe na aba w'anim. Afei de, mayi me ho afi amane mu wɔ po mu, na Poseidon rennyaw me bio.
Anyame a wɔwɔ soro no de obu ne nidi ma ɔkwantufo biara a ɔba wɔn anim sɛnea maba w'asubɔnten ano nnɛ da yi. Na mehaw ne me brɛ nyinaa akyi na merebu nkotodwe yi. Enti, hu me mmɔbɔ, owura, efisɛ meguan atoa wo. Ɔkaa saa no, Onyame no maa hweam n'ano brɛ ase, na ɔmaa asorɔkye no gyae bɔ, na nsu no so tɛm dinn, na oyii no fii nsu no mu besii ano dwoodwoo. Na ne nkotodwe ne ne nsa akɛse no nyinaa mu burowie, efisɛ po ne maa ne kra guanee. Ne honam nyinaa honhonoe, na nsu pii tu fii ne hwene mu ne n'anum. Ɔdaa ho kyerɛe a watɔ beraw na ɔntumi nhome na ɔntumi nkasa nso. Na ɔbrɛ a ɔbrɛe no yɛ nwanwa sɛ. Afei, bere a n'ani so tetew no na ofii ase homee no, oyii Onyame baa no dukuu no fii n'asen towtow asubɔnten a nkyene ahyɛ no ma no mu. Na asorɔkye tetetu bi san de kɔɔ asu no mu bio maa Aino de ne nsa soo mu brɛoo. Afei, Odusseus fii asu no nkyɛn kɔfaa ɔdoro bɛn a esisi hɔ no mu, na ɔde ne ti butuw fam, na n'ano kaa asase a ɛma aburow fifi no. Afei, ɔde ahometew kasa kyerɛɛ ne kra a ɛpirim no se, "Ao, ɔkrakurifo, dɛn na ɛreba me so bio? Dɛn ne ɛsiane atwa to koraa a merebɛfa mu? Sɛ metena so yi ho twɛn anadwo mu yi nyinaa a, misuro sɛ anhwɛ a sɛnea beraw a metɔe no ama mabrɛ afa nti, asukɔtwea nwinwini no ne anɔpabɔsu no bɛma maka nkyene agu ntam. Nanso sɛ meforo koko no kɔwura kuhaa no mu kɔda nnua no ase homedea a, ebia awɔw ne ɔbrɛ no to betwa, na nna dɛdɛ abewia me. Nanso sɛ ɛba saa nso a, misuro sɛ ebia mmoadoma bi bɛtetew me nam awe me pasapasa." Bere a ɔredwen nsɛm yi ho no, nea ɛbaa ne tirim na ɔyɛe ne sɛ, ɔkɔɔ nwura no mu, na ohui sɛ ɛbɛn asu no wɔ fa bi a wogyina hɔ a wohu baabiara. Ɔwea kɔhyɛɛ pɔw bi a nnua abien bi abaa abua wɔ hɔ ase. Dua no biako yɛ ngodua a wodua wɔ afum no bi. Saa nnua no bemmɛn ho yiye, enti suframa biara ntumi mmɔ mfa mu, na owia a ɛhyerɛn no bɔ a entumi nnu mu, na osu nso tɔ a entumi nkodu fam hɔ. Saa pɔw yi ase na Odusseus wea kɔhyɛe, na ɔyɛɛ ntɛm de ne nsa sesaw nhaban yɛɛ mpa tɛtrɛɛ wɔ hɔ. Saa bere no na nhaban pii wɔ pɔw n'ase a awɔw bere mu a woyɛ wo ho hwee a ɛnyɛ yie no, sɛ nnipa baanu anaasɛ baasa bɛda hɔ a, wobenya bi de akata wɔn so. Ɔkronkronni Odusseus a wahu amane pii no hwɛe no, n'ani gyei, na ɔdaa nhaban no so de bi kataa ne ho. Sɛnea okuafo bi a ɔte n'akura wɔ n'afuw mu wɔ mmepɔw bi so baabi a nnipa mmɛn hɔ no taa de nyansrama hyɛ nsu mu sie sɛnea wobenya ogya asɔ wɔ hɔ ara na wankɔhwehwɛ bi wɔ baabi foforo no. Saa ara na Odysseus de nhaban no kataa ne so nen, na ate na maa n'abewia no maa n'ani yɛɛ siamoo sɛnea ne brɛ pii no to betwa ntɛm.